Na abrampa. Ma ne de. Emu ɔya o. Emu ɔya papapapapapa. Emu ɔya. Case number one. Ewura yɛ ntɛm yɛ ntɛm yɛ bɛyɛ confession. Patricia Afo. Ɛyi na party firi ba yɛ awoma so. Wɔn ano wɔbɔ ne kɔ adu Foster Gyamfi. Ɔno nso wakye na. Wɔyɛ Uber driver. Court! Auntie Patricia, ɛte sɛn? Mpakyɛ Nyame adom. Woba me show yi so a mewɔ Bible kuro a abibifoɔ kɔsua kasa prɛko snap bodua ne korɔ so pɛ deɛ. Mpakyɛ mpɛ Bible. Mo ano so kɔ yɛn asɔre? Mpakyɛ asɔre a mekɔ na mekɔ Gethsemane but sisi a deɛ magyae menkɔ. Wonkɔ bio? Mpakyɛ. Yoo. Fa nsa to Bible so ɛ, nifa no. Bɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Bɔ wo din. Patricia Afful. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Part asɛm bɛn na aba? Mampakyɛw, asɛm a aba ne sɛ mehyiaa barima bi. Hey! 2015. Biaa mo hyia wɔn. Ei, ɛɛden o. Me hyiaa no no, nokorɛ mu ɔde me too adwuma mu. Ɛnna ɛsɛ wayɛ ade. Ɔde me too adwuma mu na ankyɛ biara na mebɛyaree appendix ma yɛyɛɛ me operation. Nti yɛyɛɛ me operation wiei no, na ɛmu ayɛ den kakra nti meyɛɛ m'adwene sɛ mɛtɔn nsuo. Ɔbɔɔ ne ho mmɔden tɔɔ kooma maa me, tɔɔ table ma na mede. Na sɛ nea wayɛ ade no, deɛ bi. Na mede blɔɔgo gu so tɔn. Na mede blɔɔgo gu so tɔn ara nkakrankakra na nyinsɛn baeɛ. Nti nyinsɛn baeɛ no. Ti a mo deɛ mo nim sɛ yɛbɔ yɛn ho ban kakra. Mo kɔ hyia mmarima no a na wɔn se wɔn pɛ ɔno ɔse wo ma no. Mpakyɛw dabi. Yoo kasa yi. Nti mpakyɛw nyinsɛn ba. Obi a wotɔ nsuo yaafo a wakɔyɛ appendicitis operation ɔmmɛ kura nwu koraa o ɔbɛhura si mfimfini sɛsi a. Nti mpakyɛw me me nyinsɛn nti 2016 na me woo me ba no. Me ba no me woo no no ɔhwɛɛ no ara bɛyɛ sɛ afe. Afei na ɛhwɛ no nyɛ papa na Wabrɛ me a na me ara na na mehwɛ m'adeɛ ana ɔnyaa 2 years mede no kɔɔ school. Seesei a me ba no anya 9 years sɛ admission o, school fees o, ɔntɔɔ biribiara da. Ɔwɔ mu ara na sɛ 6 months, 3 months na ne papa bɛba a ɔfra 20 cedis Ah! na ɔde aba. Kakra nkakra nti a na ne maame koraa na ayɛ a na mefrɛ no a ɛnneɛ maame no deɛ ɔmu a Ɔyɛ na ade. wasɛne me 100 cedi bi ne Nyame ade ade nhyira but no. ɔnni bi nti. Nti akyire yi mede asɛm yi baa ha no akyi ɛna ne nua bɛka kyerɛ me sɛ afei deɛ ɔbɛgye akwadaa no ahwɛ na ne nua no nyɛ papa. Ɔmma ka biara ɔnte deɛ a kɔ wawofɔ ebiara ne ne maame ɔnyɛɛ n'adwene obiara nso Na frɛ mmerɛ no. a wokɔɔ ne ho no na wonim sɛ wawɔ nkwadaa saa? Ah mpakyɛw ne ba wei ne Ah panin. nti ɛwɔ wei n'akyi na wawowo mmiɛnsa ka ho Mpakyɛw. so na obiara nso ne ne maame? Mpakyɛw. Ah yoo. Ɔmo nyinaa wɔnhwɛ ɔmo nti ne nua no according to ne nua no koraa sɛ maamefoɔ no frɛ no but me a mefrɛ no a the way a mesi ne ne kasa no ɛna meyɛ abena ɔno nso yɛ kwabena ɛna ɔpɛ sɛ ɔgye akwadaa no ɔhwɛ ɛna mesɛ mede asɛm no aba sɔfo maame hɔnom nti agye sɛ ɔmo ka wie na wankasa ka Kevin sɛ meyi nnwom no ma me no wonka nkyerɛ me. wobɛhwɛ akwadaa no deɛ a na watoa so wɔ hɔ afiri hɔ because me sisi a me meyare mabrɛ masan abɛnya kidney problem ne liver problem. Wote hɔ yi Mpakyɛw. Ao kafra ɛyɛɛ dɛn? 2021 ne mu na wɔn kaa sɛ manya saa problem nti na mekɔ Komfo Anokye saa na akyire wɔn bɛkaa sɛ. Na ne nyinaa nso a wanya yareɛ ntrɛ na asɛ wo woyi wo colour nso sei ei ɛno nso ha dwen o. Sompa Anaa woyɛ FM. kɔkɔɔ dada Mpakyɛw. Ah na asɛ wote ani ayo ka sɛ w'ahemaa. Ma mekɔ akwadaa na meyɛ m'adwene sɛ mɛhwɛ no memfii ne bio but yareɛ no a abɛbɔ mu no metɔn nsuo a ɛmmoa me m'ahoɔden no ntimi Timi. ɛyɛ a na aka me a na masan akɔda hospital sa nti ɛwɔ sɛ mesiesie me ba no akyi ansa na ebia mebɛto ne nsa afrɛ me. Ah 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 Pat nka saa nka saa wate biribiara ni hɔ a Nyame ntimi nyɛ o wate nka saa na wo maame wɛn? Pakyɛ maame wɔ. Yee Awurade na yɛsɛ wo ba no ba a ɔse ne papa wɔ n'ase paneɛ. Ma lockdown ni mu lockdown ni mu na na mehwɛ me ba no anɔpa a Na na adɛn na asɛm no mehu. mo baa na ebi mu twa hwira gu so no. Ayɛ sɛ ɛyɛ na ɛyɛ m'animguasesɛm sɛ papa no atumi ayɛ saa na mɛkeka no bebree no ɛyɛ na ɛyɛ m'animguasesɛm. Akwadaa no baa ɔse deɛn? Ɔbɛfaa no anɔpa bɛyɛ 9 koraa na mennim nti mehwehwɛɛ no a na menhu na mese Foster wo ba no mahwehwɛ no anɔpa yi saa menhu no na ɔse a ɔwɔ me hɔ na mese ah. Nti wobɛfa akwadaa a womfrɛ nka sɛ wobɛfa no ama matwa mu sɛ mate. Nti ɛbɔɔ bɛyɛ sɛ four na ɔde akwadaa no bae. Ɔsi firii ne papa kaa mu duruu me nkyɛn ɔse maa ne papa wɔ mpaneɛ wɔ m'ahe wonam se wɔ he? Ɔse m'ase. That time na akwadaa no wɔ 4 years nti ba me madwene ne sɛ ne nsa na ɔde yɛɛ saa but akwadaa adwene na ɔse paneɛ. Maa Nyame ne me danseni sɛ mehwɛ akwadaa no ase no na n'ase ayɛ kuro kakra ɛna ayɛ sɛ mogya sufi kakra nso wɔ ne pant mu. Ɛna mefrɛɛ papa no sɛ Foster deɛ ɔba yi baa deɛ ɔɔka ni o me manfa anyɛ asɛm nti deɛ ɔɔka ni ba mehwɛɛ ne pant mu so deɛ mahu ni. Ɛna ɔse adɛn Nyarko medwaree no na mehohoro n'ase no nti na wɔɔka saa anaa? Ɛna mese ɛneɛ deɛ waka ni. Nti ɛdi bɛyɛ 3 days ɔnka ho hwee ɛna mese Foster ma me sika na deɛ menkɔtɔ aduro na memfa mfa n'ase na n'ase ayɛ kuro ma wampɛ ammua na mekɔɔ Adwoso government ɛna doctor yɛfrɛ no Doctor Abena ɔhwɛɛ me ba n'ase na ɔse o wo ba no n'ase ayɛ kuro but me m'adwene mu Na deɛ. ɛneɛ bɛɛma deɛ wo dwale wo ba a ɛdeɛ wɔhye nko a wo wɔhye lankurusa mu aa ntila a ɛfifie ee mɛɛma bi Ghana mo yɛ bi oo Ghana foɔ mɛɛma bi mo yɛ bi ei mm bɔ yɛ. Nti doctor no hwɛɛ ɛna ɔse n'ase no ayɛ kuro kakra but Sompa wɔbɛhwɛ a ɛyɛ ne FM. nsa ɛna ɔde yɛ ɛnyɛ ne bɛɛma nka ɔbɛpira ase nsa Wɔde but ne nsa na ɔde ɛwuwɔ mu. ɛwuwɔ mu but ahoma no a ɛsem sɛ virgin no deɛ Ɛdɛ sɛm. ɛwɔ mu. Ɛntee. Nti kɔ eh, police station na kɔ report na yɛmfa doctor forms mbrɛ wo na mensan. Nti mekɔɔ Adwoso police station ɔmo ma me nti ɔmo sɛ ɔmo bɛsan doctor sɛ ɔbɛgye 3 million nso mennya 3 million no bi. Nti edidi mu saa na ɔsan bɛtwe Doctorfoɔ akora nso no ne saa dɛsɛdɛsɛ adeɛ sɛ ɔbɛtwe akora no dɛsɛdɛsɛ sɛ ɔsan de no rekɔ. Me mepɛ sɛ obehu ne ba deɛ ɔde ne ba no rekɔ na me sister panin de drop akyire sii no ɛna ɔno ade ne ho kɔmaa Dɔme Abra polisifoɔ. Nti yɛkɔ kyerɛkyerɛ na mesɛ ah pakyɛ ɔde aba ni nti na mepɛ sɛ ɔde ne ba no ɛbɛkɔ bie mu no. Ɛna maame no sɛ ɛneɛ sɛ wɔdwo so deɛ ɛneɛ yɛ handle case no akɔdwo so. Ɛna ɔmo de handcuff gu nti ɔmo de guu no na sɛ ɔbɛka sɛ mayɛ maa mayɛ ɛna maame sɛ wayɛ dɛn ɔsɛ maa asɛm a moka nyinaa mayɛ nti mesrɛ mo nnyaa case no yɛnkɔ fie. Wayɛ Ɛna sɛ maame wɔyɛ sɛ dɛn? saa Wɔde na ne nsa wɔ ɔka ne ba n'ase. wankyerɛ mu ɛna maame sɛ sɛ ɛneɛ wonkyerɛ mu deɛ ɛneɛ ɔde wobɛkɔ na wakɔ akɔkyerɛ mu hɔ. Yɛduru dwo so nso a wasan deny sɛ wanka na ɔmo sɛ ɛneɛ sɛ wo deny deɛ a because wobisa akwaraa no a style a wɔyɛ daa hɔ nyinaa akwaraa no tumi yɛ. Ɛna adwosofoɔ no ka kyerɛ me sɛ Waa wo ba. ɛna adwosofoɔ no ka kyerɛ me sɛ na ɔno akwaraa no Ei osua abɔdamfoɔ adɔɔso Ghana. akwaraa no osua wobisa no biara nso a deɛ wɔka no wɔka deɛ ɛyɛ nokorɛ sɛdeɛ bɛrima no ayɛ no nti maame ɛmfa no ntum na mesɛ momfa no ntum nti ɔda mu abɛyɛ sɛ 3 days na that time sɛ ɛwɔ lockdown nim nti 3 weeks ansa ɔmaame hu sɛ ɔne ɔpapa hu sɛ menya sika ansa na sɛ ɔmode 3 million no ba ama doctor no asan nti doctor no san yɛkɔ ɔdwo so court. Ɛdwo so court asɛm a court bɛka ne sɛ ahoma ne sɛm sɛ virgin mahu gye asɛm no ankasa kɔsi mehu yɛn sɛ ɔmo ayi Yɛgyaa no. Yɛgyaa. Ei Ghana deɛ ɛmɔbɔ o. Nti ɔmo Ahoma sɛm sɛ virgin nti ɔde ne nsa wɔ mu kura nyɛ hwee. Nti ɔmo Wagagyi gyaa no. Ahoma no de afa nkyɛn de awɔ mu. Nti ma mpakyɛ ɔmo gyaa no ne deɛ afei deɛ na 20 na odi ɛyɛ ɛma. Ɛma sɛ Ɔse wame. A mede ntwa to so ato no so na mese Foster sɛ da bia saa na wobɛka deɛ a ɛne ɔmode wobɛfa mmara kwa so na sɛ me na medi fo a yɛnkye me nkɔto Momfrɛ no because ma yɛneɛ. magu w'anim ase. Sɛ wo Seesei nso na Nyarko wosɛ fata deɛ. ɛdeɛn na wohwehwɛ? Ɔnhwɛ ne ba. Ɔnhwɛ ne Woyɛ yarefoɔ, woanya kidney, wowɔ liver. Pakyɛ. Nti ɔnhwɛ ne ba na wo ho nyɛ wo. Pakyɛ. Na wonya wonni ahoɔden a ɛde yɛ adwuma. Pakyɛ. Na ne sister no ka sɛ ɔbɛgye akwadaa no amfa ne ma no. Ɔmaame yɛ sɛ ɔbɛgye no. Ɛhɛn. Ba ɔmaame me ne no akasa fiti da a mewɔ akora mehu maame no da ogyina akora menim no. Wɔ kuro bɛɛ so? Ɔso ɔwɔ Accra but ɔmo firi Dwoso Dwabe. Nti kɔ so ɔbɛgye no nti. Ɔso ɔbɛgye no but ɛgye na ɔmo gye no no agye sɛ mede ne ma ne nua na ɔde ne kɔ kyɛ ma me nni akyire kɔ ankɔhwɛ baabi a mba no te. Wo no yɛsi ɛni akyire. Daabi ne ba no na ɛbɛgye no. Na ɛno slave trade bɛn no? Ɛna mese ɛba a mabrɛ ne ho ama no anya 9 years a ɛhwɛ biara ne mu deɛ mo bɛgye no a ɛwɔ sɛ mehu baabi a mba no wɔ na me nso Saa. me fom a me nso maba hɔ bi abɛhwɛ me ba. Na sɛ mede ne ma mo na manhu n'akyiri Sompa akwan bio mu a FM. mayɛ berɛgu adwuma. Nso Aane. ɔno nso ne me daakye sɛ a me mapem sɛ mɛwu o sɛ mɛnya nkwa o mennim. Wei a daakye bi no ɔno na ɛbɛhwɛ me. Me ba no nso n'ade nim wɔ anim. Onim adeɛ. Onim adeɛ nti me me deɛ mɛdi koraa na na mekyere kwan Hey, no. wofrɛ Uber driver no ma yɛn. Ah, Uber foɔ deɛ nka monte saa no wei deɛ deɛ bɛgu nipa anim ase. Nyaako a wɔde. Yee, asɛm yi dɔɔso part. Wanya Foster. Wasan afiri so. Oh. Part da bɛn na etwa to a ɔde sika ba. One. Hello. Hello. Nana Foster, maa hɛ. Mpakyɛ me dɔso. Na ho yɛ deɛ. Mpakyɛ ane. Yo, wo maame ɔhene nini orubɔ otufoɔ ma ko mo ntɔkwa ma mo ɛn. So mpa. Ah. Na yi ababaawa kɔkɔɔ bi Patricia Afo. Wɔso onyame akyɛ mo abaayewa fɛfɛɛfɛ 9 years. Sɛsɛ wɔso ɔno nso ɔyale wanya kidney wanya liver. Ti oni ahoɔden ɔsɛ akwadaa no hwɛ mu. Adaworo ma ɛbɛyɛ ne dɛn? Okay, na ɛyɛ me dɛ sɛ waka saa asɛm bi. Ɔhu sɛ wabɛka ɔno deɛ dɛdɛɛdɛ. Nti menim asɛm a ɔbaeɛ a ɔbɛkaeɛ. Hmm. Ana ɛnyɛ wei nko ne ayi a wɔde me aba hɔ. Wɔde me kɔɔ Lawson nyinaa. Wɔde me kɔɔ Nhyira FM nyinaa. Animguaseɛ de wɔagu me paa. Wode no akɔ Lawson? Wɔde me akɔ Lawson. Na wokɔe, wode wie, wode kasa. Enti ne tenten ne ne tietie ma akwadaa no hwɛ no, yɛbɛn dɛn ne yɛahwɛ no? Ana mepatwo akwadaa no, nti sɛ metee no, mehu sɛ akwadaa no ɛwɔ sɛ megye me ba because maanye me ba a, girl no nim animguaseɛ saa because sɛ akwadaa no watra 9 years, mese fa akwadaa no ma me a, ɔmpɛ sɛ ɔde akwadaa no ɛbɛma me. Na deɛ meka nso ate ase because sɛ akwadaa no ɛyɛ me ɛsi ka sɛ akwadaa no ɛyɛ me ne mmienu ba. Foster, na ɛsɛ wo no wawale. Mepakyɛw sɛ. Wawale because ɔbɛrima deɛ wobɛyɛ dɛn ate ɔba baa Mepakyɛw, mepakyɛw me ne ɔbaa na ɛte. Wo ne ɔbaa na ɛteɛ. Mepakyɛw ane. Foster ni. Ayo, eti wopɛ sɛ wote akwadaa no? Ma mepɛ sɛ mete no. Me maame koraa wɔ Accra. Enti me maame koraa yɛ sɛ adeɛ a wakɔ bisa sukuu kwan koraa wɔ Accra a, ɔno koraa yɛ sɛ nka yɛmfa akwadaa no nyɛ dɛn mmrɛ no. Foster, wɔse wo maame deɛ no nka ɔni problem but mo se wɔ mo de akwadaa no rekɔ a ɔno ɔni kwan sɛ ɔbɛdi akyire akora akɔhwɛ baabi a yɛde akwadaa no rekɔ tena saa nso deɛ sɛ ɛmmoa o. Oh ma menkaa sɛ hwɛ me wɔ ɛno akyi no na meka kyerɛ no sɛ seesei no me no mennya time ɛna memfa akwadaa no nkɔ enti me nua no a me nua no a ɔdi m'akyi no a wɔne me maame wɔ Accra hɔ no wɔno na ɛbɛfa car aba na ɔno abɛfa akwadaa no ayɛ dɛn ɛkɔ. Nti sei no wokɔ a ɛsɛ wɔn bi nipa mmiɛnsa nipa mmiɛnsa no ɛfiri Kumasi kɔ akɔ Accra na wɔn sɛ sɛ 1.5 bi adi koraa a ɛwɔ bi a wɔn du Accra wɔn bɛsa akɔ bi atoa so wɔn bɛsa adi wɔ fam ɛsɛ sɛ dɛbi bɛ ɛkɔ bɛyɛ fan sɛ bɛyɛ 800 asese nti saa deɛ a ɛsɛ wɔn pɛ sɛ mede wɔn sɛ ɛka wo deɛ a ɛne ɛne ne sisi adeɛ ne ntumi wɔn sɛ Ɛne ma ne nua mmɛfa no nso na ɛyɛ kyakatua no sen ne sika a, Gyae saa asɛm no ka no, gyae ka koraa. Ɔno ɔyɛ baatan na ɔɔkɔ no, wontumi ntua na wo nua deɛ ɔmmɛfa no nkɔ no deɛ ɔbɛtumi atua. Bra, Foster, keka wo nsɛm yie. Wo deɛ me ne no rebɛkasa, mɛsan a get back, why? Ma, ma. Yes. Mpakyɛ wo wonim biribi? Wo se? Ɔn sɛ Wɔbaeɛ no, wɔabɛka n'asɛm. Barima biara nni hɔ a ɔwɔ wiase a wawo ba ba wiase a wɔnyɛ n'adwene sɛ ɔnhwɛ ne ba o. Aha mmɔfra bi wɔ ha a ne nyinaa mfiri maamefoɔ no. Ma asɛm nyinaa mfiri ma adeɛ a ɛgye gyae nnɔ o. Me werɛ mfi da wɔ me wiase a mebaeɛ. Ɔyɛ wo deɛ. Ma asɛm nyinaa ne sɛ meka me sɛnti a ɛka m'akyi a menhuu da ma me ne no te. Mehuu no, na ɔfa na ɔmfa bɛrima da o. Wɔkaa ne Nso nyinaa, nyansa wɔse kɛkɛkɛkɛkɛ. wɔkae, wɔkaa ne nyinaa, ɔse woboaa no paa, wɔbae, wa, Yes, deɛ ɛwɔ mu biara waka, nokorɛ yes. Na deɛ deɛ ma ɔbaa saa ne sɛ, ɛnkyɛ a, ɛnkyɛ a ɔtwa too me no so. Ɛno na ɛsɛ ama ama yaw no ɛwɔ me mu. Foster, ɛno deɛ wo ba no nti, saa asɛm no, yi to kone na hwɛ wo ba, why? Na wo ba no daakye, ɛse wo ba no ɔnim adeɛ paa. Foster, yɛsɛ akora no nim adeɛ, maame yi ɔyale, na yɛhunu deɛ ɛbɛyɛ, why? Na mpakyɛ no ɔse ɛdeɛ na ɛyɛ no ɔnka nokorɛ. Ɔse wanya liver ɛne kidney. Kidney ma sɛ sɛ girl no ti ka kyerɛ me sɛ wanya kidney a ɛneɛ bi a monkɔ nhwɛ mu ɛna wakɔ yi atɔn because mmerɛ bi ɔka saa word no kyerɛɛ me. Wakɔ yi ne Girl no kidney girl no ɔnka nokorɛ. Oo me ho ka asɛm koraa sɛ me na nsuo sɔ hɔ ɔna ɛfrɛ me o ɛna ɔno ɔse aane hospital bi wɔ Kumasi mma ɛnde mentumi mmɔ din ɛna ɔse ɔno se aane oyi. yɛ a ɔmo yi ma wɔn a na ɔmo ama sika. Ei! Ɛna me meka kyerɛ wo sɛ M'abena gyae nea mmoa wo no onipa koraa no wogye yɛ koraa no nhu w'ahoɔden ne w'ayi na wokɔ kɔ yi atɔn ɛma wo koraa woka kyerɛ me sɛ. Afɛ deɛ yi honam akwaa mu tɔn. Hello mpakyɛ se. Metie Foster kyɛ sɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔyɛ ɔɔka saa. Aha ɛma ɛma ɔno ɔno ankasa ɛka kyerɛ me sɛ ne ba ɛɛ ne ba no a wɔdi ne ne ba no akyi no ɔpapa ɛka sɛ ɔno koraa no ɔnkɔyi ɔnkɔyi na me ma tena metwɛn deɛ ne sɛ me ma ka asɛm deɛ nea ɔnna ɔnkɔyi na me nso mm me deɛ ma ɛɛ mate Na adɛn? Afei ɛbɛto mmerɛ bi nansa yi wɔsi gya no yare ɛna ne kidney ɛna ne ho ɛna ne ho na oh ɛna ebi wɔ hɔ kɔyi ampa. Wɔyi atɔn. Sika bi nso bi edwa ma hyɛ no akwadaa wei no o. True. Sika bi nso bi saa na ɔde me kɔɔ Nɔɔse TV ɛna ɔde bɛgu m'anim ase na wɔn kyekyere sika maa no ase sika no wode bɛkye anwa ɛɛ wobɛkye bofrot ɛwɔ kwan ho ne ayi na ɛho deɛ ɛbɛsi yɛ. Foster, nti sɛ yɛyɛ ne dɛn wadaworoma. So na ne deɛ nka akwadaa paa deɛ mepɛ sɛ nka ɔkɔ me maame hɔ nti sɛ no deɛ yɛ ade sɛ nti ɛmu twe sika no ɔne me nua me nua ba Mepatwɔ mmom ɔmo mmienu nyinaa ɛkɔ. Pɛ berɛ na berɛ a na me ne wo ne ne ntena ase na yɛnhwɛ baabi akwadaa no yɛde no bɛkɔ why? Mepatwɔ sɛ. Ka me se pɛ berɛ na nka next week Tuesday bra bra na memfrɛ no ne yɛntena ase na yɛnhwɛ because ɛsei a wonni ahoɔden no wo na wowɔ custody to wo ba no na yɛnhwɛ baabi akwadaa no bɛtena why? Na mpakyɛ bra ka me se. Yo meda ase. Eh, me ba so. Wo kɔ lɔse. Ma me kɔ lɔse. Wo kɔ ɛdeɛ ne se adɛn na mo ha dwen sei. Wama o. Wama no yɛ anyegye sika ama wo. Lɔse fo anyegye sika ama wo. Ma sika ɔmo de maa me me problem yi a me yale yi. Hey! Hey! Ɔmo ma me 20 million. Nyame ne me danseni. Me problem Mo nyɛ yi a me nante yale yi. ananteɛ. Ɔmo frɛ no wama abesi Mo nyɛ nnɛ. nante ananteɛ ɔde asɛm baako akɔ lɔse. Frimpam agyegye 20 million ama wo. Adɛn? Adɛn? Problem kakraba pɛ na mo de ayɛ business na one radio station one TV station to another. Wɔfa kɛsɛ sɛ fura kɔ no ha. Asɛ fura kɔ no ha. Wani kɔ sa bɛ nwɔtwe nkwan. Asɛ fura kɔ no. Na mo pa na tia na tia dodo. Ne kɔ tenten bi. Sɛ sunuma. Ɛde ɛko. Asɛm baako. Baako yɛ n'ano ɔbɛtena n'anim abu asi. A ɔkɔɔ lɔɔsin sɛ wokɔɔ yɛ yɛafrɛ bɛrima no kora o ɛne bɛrima no akasa frimpɔ mama frɛ na bɛrima no sɛ brɛ fie na ma wodeɛ ma ne 3 months na ɔba akɔ ha da na wodeɛ brɛ fie sɛ yɛ so ɔno ɔyɛ sremuni ɛna ɔso ɔfɛre nti wakyɛngye ne di ayɛ ne sɛ waa abaayewa no lɔɔsinfoɔ aboa wo sei ɛna ɔde firi hɔ na ɔno so ne nan hwehwea ɛna ɔno nso bɛtena ade na mo kyimi mo ho saa. Mankɔ sɛ mekɔsrɛ mmoa. Wankɔsrɛ mmoa but ɔmo boa wo eti asɛm no ɔmo kan ɛyɛ ɛdɛn na wasade abɛgyina. Mabakyɛ wama. Sompa FM. Asefoɔ atia ɔama. Yoo mate. Ɔpapa na ɛbaa hɔ ɛbɛkaa sɛ ɔde ne ba no bɛba wamfa no amma abɛsi nnɛ. Mase next week ɛbenada gye wo nkrataa ni. Yaleɛ deɛ ɔyale atɔ mmireku ha yaleɛ ɔyale ankasa eti fama no part ɛbenada anɔpa no nɔnkoro na awa ha wote na memfrɛ no na part tie ma menka asɛm nkyerɛ wo sese wo ahoɔden wɔ fam no mmerɛ mu no ɔno ne nipa a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ ɔgye ɔhwɛ ne ba eti sɛ woamma kwan no wanyɛ akwadaa no deɛ a ɛne ɛyɛ waa wasɛm. Wo nso sɛ deɛ wo nso wasi ntɔkwanan a wose wo mpini ɛbɛyɛ ne dɛn? Ah Patricia. Sɛ ne n'akyiri ba bɛrima sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no. Wo eh, Foster n'akyiri ba. Ɛkyɛ ndura a ɔfrɛɛ me sɛ ne Na nea nua no wosan nyɛ de ba papa. TV so abɛyɛ Ɛha dɛn? ndura ne da a ɔfrɛɛ me. Ɛneɛ momma yɛmfrɛ saa bra nnɛ Ɛnura na ne nka da a yɛnhwɛ. ɔfrɛɛ me. Fa ne number ma yɛ Pat na yɛmmisa no sɛ wɔbɛhwɛ no ampa why? Na wo wo wasan awo bi aka wo ba no ho? Party. Patricia. Eh, Patricia. Appendix ne kidney ne liver ne nyinaa mu ntrɛ no. Yare ntrɛ mu nyinaa ntrɛ no a wanya abaayewa baako no. Wasan wo biam. Sɛ no a waka ho. Mapacho me wɔ ba 6 years na 3 years ɛwɔ. Eh, sɔre wae. Wo san wɔ six na asan wɔ sɛn? Three. Na ɔmo papa no mo wɔ yi. Ɔmo deɛ ɔmo papa no mo hwɛ wɔn. Na ɛni ɛyɛ no kakrakra na afɛ bi dwa so wei yɛ. Mahu sɛ nɛ deɛ. Sika no a Lawsonfoɔ de maa wo, wode yɛɛ dɛn? Mepakyɛw, me yareɛ no, ɔmo maa me bi na me yare me me mede kyee chips, menim chips yɛ. Plantain. Aha, ɛɛ esiam deɛ. Aha, nti metɔn wɔ traffic mu a, odiom traffic mu a na metɔn adeɛ, ɔmo nim. Me me mekɔ kakraa bi a, ne Mete yɛagye me ato traffic mu wɔ hospital. Accra saa na plantain abɛgyina mu. Ɔhwɛ me sɛ ɔse yee maa wo nie na mese me ara me nie. Mekɔ kakra bi a ne yɛagye me ato hospital nti me deɛ. Wo kun nua no yɛfrɛ no sɛ Pat? Pakyɛ ɔse Kwabena ne. Hello bla Kwabena. Nana Kwabena. Kɔnɔ ma wo. Na wo te sɛ me wura. Adom o na wo nso wo Bɔkɔɔ wo maame ɔhene ni na meka sɛ Sompa. Ɛɛ na mehwɛ mu na mehwɛ. Yoo na sɛdeɛ akwadaa no reka no nokorɛ bi wɔ mu wobɛboa yɛ kakra. Oh yeah sɛ adeɛ no deɛ wanya de aba wiase awie mentumi nka sɛ maame na meka sɛ me bra no yɛ dɛ ɛsɔpɔto maame na ano a metee no even koraa maame no me maame koraa bu fuu sɛ naano ɔsɛ ɔsɛnde akora no 21 cedi sɛ dɛ Ɔ nti ama ɛno koraa no me maame teeɛ no bɛyɛ 3 days ni ɔfrɛ maame ama maame mpeke because maame hu sɛ nkwadaa mu na ɔyɛ dɛ ɔyɛ di no sɛde nti no yɛafa ato mu sɛ dɛ yɛbɛma mɛyɛ nti ama ɛnora koraa me ne no kaa biribiara sɛ deɛ ɔnka n'akoma nto ne yam na ɔnhwɛ n'apɔmuden mu yie na ebi sɛ obi ɔnam ne deɛ ɛnyɛ. Yoo ɛneɛ Kwabena wagye atom yi deɛ wadaworoma mɛgyaa wo wai Awurade nhyira no ma deɛ wo nso woyɛ nyinaa nyɛ yie ma yɛ wai Yoo Pat ɔsɛ ɔbɛboa wo na ɛnyɛ force o kakrakra deɛ ɔbɛnya ama wo biaa wai nkɔma no pressure nkɔfrɛfrɛ no abɛɛku no mienu na ɛdidi soɔ no wɔn papa nom nhwɛ yɛn wai wɔn nso ɛsono obiara ne ne deɛ bɛɛma baako na ne ɔmɛ na adɛn na no nso awadeɛ ama so yi Pat Ade obi kum. Na adɛn na ɛno nso anyɛ yie? Paati no obi a woyale na ne nyinaa te sɛ wo ne hwan na ɛwɔ hɔ? Tena baabi wate. Na sɛ bi die no nso koraa yɛ yadeɛ nso wonni stamina wonni stamina yɛwosow pampampan ebetumi ahaw. Ɛyɛ asɛm nyɛ asɛm ketewa na abrampa. Ɛno nyɛ adwuma ketewa. Cause bɛrima ayɛ sɛ obedi gyata di a wahwɛ obeku wo ayɛ mmerɛ saa no afei na wano twa huru na nsa part ɛne ɔso ɔbɛhwɛ ne deɛ a ɛho hia sɛ benada no bɛba but still a no ɔmmra yɛma no mmra na wo ne ne nhyia ah na nka yɛmfrɛ ɔmaame no ɔsɛn deɛ yɛne yɛbɛfrɛ no why awurade nka ho mɛgya akwan why ɛbaa fɛfɛ.